Ɛma infections ɛntena wo nipadua no mu ɛnkyɛ. Infections, say UTI infections, anaasɛ STIs. Ɛma ɔmo ntena wo nipadua no mu nkyɛ abusua. Sɛ infections ɛtena nipadua no mu ɛkyɛ a, nsunsuansoɔ anaasɛ ɔhaw a akyire yi yɛtumi benya no wɔ nipadua no so no, ano ɛden yie paa. Ɛno nti infections biara ɛwɔ wo so, sɛdeɛ medi nkan kaeɛ no, UTI, STI, infections type biara ɛwɔ wo so, abusua, bɔ mmɔden deɛ ɔde akɔ hospital. Wapa ano aduraa na wonya bi ɛtɔ da a, na ɛyɛ wo sɛ asɛ biribi mpo nenam wo wedeɛ no mu. Bɔ mmɔden na kɔ me bio no ase, anaasɛ bra comment section no ase, na test sɛ wohia infections aduro no bi. Ɛma ne ntena wo nipadua no mu nkyɛ na mmerɛ wo kidney problem. Ɛno nti test me anaasɛ frɛ me sɛ wohia infections aduro no bi. Infections biara yɛtu ase afiri nipadua no mu na afei woade wo ho koraa. Meda ase.